Chimpram kase kuro a ewo kwabibre mensini a emunipa edosu yi pa juma woye krayo adwuma ne no ana nanom atrankonya ane mpenifo a ewo pram kase nyina aka wo ho abom kirema ewo se ebusua bia etumi eyi ne hema na otumi eboa na ema pram kase mpuntuo nso ekonanim ne sa wonti anene Ebenezer busua aka wo ho abom eyi oba peni nana echa eje se ombeye Ebenezer busua eduana hema na ene ewo dwumedie no ase no nananom atrankonya ene nananom ahema ene kro mpenifo nyina etwa ehia ewo pram kase ahenfie ama dwumedie no feyi pa ne sa honti nana echa agye a otikan eswai ede kire ne busua peni kwaku abeka krakra no ana oswai ede kire berima fori frimpon a ono achim pram kase hene na ne kasa yehu no de nsembere atu dwase oba beye adwuma ede aboa pram kase ama kro no afanentoma pa ede efra eno ana berima fori frimpon enso a pram kase hene eswai ede kire oba ahema echa agye se ono nso anopemo wieu anadru frena beba abetai na chi se kete adoa ni nyina ekoso ama dwumedie no feyi pa na bransem trefo ene nana echa agye edi nkomo no sei ano ne tuja because me dom crew me dey say me be time na chi na ya bo ye bo ma asa me ka meet me ma be start with you ko me was you me ko so ya ma be dem say me ka but you person me ye is actually oh man we say the whole good me chiba me say me need to me buy probably me need to they do I share by the first way the young ones I train your move na like prevention you book it's ya rena any abuka to me so try no more sure so na nose mask no so I'm finding serious because me ya go through ama me is ma omo fe ni a omo stress on my work need so me try say the better says for na say so oma buami indicate say what time chi buami say memra me da mama nyina so na me pese but me ya mama na eno ana berima ofori frimpon ene nsentrofo edi nkomo ede nsenkan ba ko mienu atuda Sanya Mudimuru Yang Akwa Libya Yang Kasayim Yang Kaima Na Mudaka Wahifil Yedi Asem Nase Yiri Yaswa Yase Yakwapi Wao Ako Bisano Nwadi Olibemaye Yedi Yaduma Na ube wunu Wapa Kwabri Wahom Omu nyina ye mema tishani abruwa beteria no je ya no se ni adi atusa dan na ma sha use da sa kasa mu tu wa kamfo ye hihye ohima na sebio ogwa me pa ohi ohima su na sebio ye fa ye koduso nanso in reality oba hu se oba hifia na mema kwa the money for your business. Ye mu kakra na abusebia pa oba na mama baye millions wo bi o se o sha o ma ni wa problem dey
awareɛ mu efie mu nkwadaa yɛ nsuo a yɛbɛno health center health facility ne nyinaa mmaa tete ɛna wɔte paa sɛ yɛtu wɔn agyegye mu a na yɛn kɔɔfe ɛnum ti na mene mu kɔ ayɛ sɛ decentralization na wɔde sakmansi kɛde aba yɛada ne centralization te sɛ nea cabinet a wopɛ biribi agye sɛ wotumi ka ɛkɔnkra seesei yɛatete district no yɛapɛ district capital ɛnso ɛyɛ kɔyɛ sɛ ɛdane nkran bio nti yɛbɛserɛ no yɛmma decentralization ɛntrɛ nkɔ biara ɛma mfato wɔ kakraa agya sɔmampani nte ne nka ɔno nso aboa me yɛde sɛ district offices ne nyinaa kɔ district capital a ɛnka ɔtrɛ nkɔɔ mfuo mu anka ne bi mu a ɛnka megye sɛ no ɛbɛma yɛnya role models ɛwɔ yɛn rural communities no opportunities bɛba na afei mmeranteɛ ne mmabaawa no wɔmanya adwuma no bi ayɛ atelafoɔ bɛnya adwuma papafoɔ bɛnya adwuma nanso ɛnte saa nne pii ɛnti mɛserɛ ɔmampani sɔte me nka deɛ a decentralization ɔmeyɛhwɛ hɔ yie na nyɛ sɛ yɛapa district capital na all the resources facilities ɛkɔ the district capital one spreading na megidi sɛ wɔn ɛyɛ ne saa bɛma development akɔ n'akyi